say me abe on so we be identification any sign and news say the betu bia be tie and I say we be ahwe e dey advance Prophet Dr. Nana Kwesi Amponsa aka Computer Man e sofo e wo my Ghana mu e no dey nsem to Ghana what say on na internet no so a ohu say abranti bi a wakotena eye US and now betina or the otunfo ayi travel e hyena no na da hayo twa ne yasem keto a and now betina his excellency Danano Nana do Kwakufu Addo oja no Ghana fo mpanifu na ojo bia left right center enim na chi na ene ho anasem na okay chi Ghana asante hene ana o say how body bia sebio ene nsu na abosu na obi akoto chi Ghana so di wunso o so tunfo asante hene a wo body bia chese enya sepketo akọ na abeya after his excellency Nana Addo Kwakufu Addo oye Ghana ye manpani ona odo wanu esi ne so o man Ghana sala ya afa ba so chi Ghana so why wadwen se wo fo bia ye obi a no man's land wo do fi obi a e na de patwa e na akawo e na wo di twa Ghana fo mpani fo na no e na eye so for computer man e kire se wo ya bofra na wo ti wiase na wo di mpani fo atema chese age na yakopon de ma no obete so eye e friend say Trini Jonas e wo mi say ensem a wo kan eyo empenifo no say o mo fix the country ni say na be ya youth ni so ya wo beto yen but atem did no is too much kwa president Nana Addo Kwasia eye too much enti also for computer man e chese ni say yakopon ma 70 years a wo ka Kwasia na wa ate so wo ka aboa na wa ate so ene chese wo kan penifo fo ogbo me ya wo na wo fini de so ate kwanti Trini Jonas yesterday na bu penifo anya sa una mesa aka wo de asase so no esa eye kete kra eye kete because aka bi de wadi ya ko ko de na sa aka wo to wan dia pe nti so for computer man HSA atembidi a odi Ghana phone penifo no enye because Bible say do na wajeni no bi oye penisi bi anso eye wo na ene waja nti se wan tumi na odi eye o 24 say to abebi the second asante ene ena his excellency Nana Addo Kwakufu Addo God president dem kofu etitire fu mi ebi ena ho kro ne bafo a Trini Jonas so yo mu wan hwe ndi mu abache nti dem se mu na wo bi na say ena eye Prophet Dr. Nana Kwesi Amponsa aka Computer Man eko taade e brain na waji nse sam brain na omode kireyem eko fa so eye car na du mebe na traffic ho etimi tufa wi mu no na eko en fa so eye aeroplane e ma na ye frani yi omu hia development e wo mu memu no yendi e bi before titiu ne Ghana konya social media no ene anya kwa me ata e akoji amansa ene ne mba wo hwe social media so a ye dia di mpanyifo atem abrante ba to ana wa America we hwe ni video bi abato ahomachi na me bra ho obi wa America ono koto na so wo si wo ka Trini Jonas wo ka we chiro ka na me we o se me di viewership teke amini di mpanyimfo nyina atem ka wote kokoso ya wo bu ne dia na nka bebi e wo so nsuo nyina na aboso nyina ti ne dia na ye wo so otumfo wote kokoso kodan ketwa etimi se bi na tem se ne Kwasia na ki president ya wo memu nyina ya to abade kokrumutie ayi no so ma medi so nkan kodan ketwa ti medi to se ne ni di na tem social media wo ba ma finance minister to be appointed as finance minister na je wo tia de kwa kiripa ne dia tem e de tem Kwasia e ma ne ye de mon tam sofo nyina afrem e ma ne asofo de kwa de e de ya twa planisia no kwame Bible say sawo pese wonyi na wo chedia enye di woja ene won kwanen woja na wona eni na won kwana awara wata so it is a computer man ya nyame adum Fred is na ko fi adu numu 55 sa koda it was 22 18 30 ebi wa mi di matem na de wo kan nya no kora wata won kwana so it is a wade so be di mfie be se eduoso a the moment ya udi ojo for atem no na wote 19 afrim udi o mampanyina atem na wote 30 afrim je so wona mo nyina no aka o extra time na wona ma party so eti kwame yan kwa support so e na support ni support nka we be ka support kwa nya polo na bibi da wontem
ɛnyɛ saa ne tie ɛkame yɛ sɛ nnɛ osimu wɔ nipa osimu wɔ sika osimu wɔ sɛyi ɛno yɛ fankɔ baabi ha hwan no na hodeɛ so na kwankɔ yɛma yɛabrabɔ no sɛ kristofoɔ no ɛnyina pɛnti na yɛntotototo yɛnam yie na yɛhu sɛ ɛyɛ owó ɛbɛ adwuma ne yɛyɛ o ɛyɛ ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ obi a nye yɛ ni da sɛ owura sɛ John obɛfira asase sita kwame meka mekyerɛ sɛ dum bi no moma yɛ diama ma no sɛ John wɔne me nua ankasa adjos a wɔyɛ acting wɔno ɛna COP kofu boakye ɛna sɛ mede so me mu pɛgya me a ɛna nyame no madon so a ɛde abɛsi mpɛmpɛ so de si ɛnso na wɔkɔ mɛrɛ ɔbɛbrɛ yɛ boa na wɔboa ne kunu atefoɔ nyina wɔgya wɔkɔ obi asisi sɛ yɛwura his excellency the president ɛyɛ Jerry John Rawlings obɛfiri hɔ akɔ papa a na ɔkasa a ɔbɔ mu a wɔsɛ bɛrima nie ɔgyina hɔ a wohwɛ bɛrima ti kɔ hwɛ ne nyam ne kala a ɔde gyina hɔ ɛna ne ti nua nyame de maa no ne busu nwii ne nanteɛ ɛne ne charisma ne kura no a ɛnɛ wohwɛ no a ɔnka nipa ho bi ɔkɔ kwan na ka sɛ professor in law ɛyɛ yɛn papa ɛyɛ Atamels ɛy nyansa nyina ewura abokyire ewura yamutum ne ɛnɛ kwa wɔ mo yɛ ne nkayɛ ɛsomo kwame yɛn ne nkayɛ ne die bɛ kura ontimi mani party bi mu da ɔkɔ ɛde nkayɛ ne yɛde bɛ ma owura Atamels a ɔbɛti na tumi ne titi ante sɛ kwame so ante aseɛ nti sɛ nipa wu ne sɛ nkayɛ kana sɛm na wɔtɛ bi a nkayɛ owura mi data borɔfo hene economics ewura ɔkɔ ɔntumi antɔre bi kwame ahemfo bebree a na wɔte wɔn na kyinye nyina ekura wɔn mo ya wɔn ba ne yɛ bɔ ntumpɛn tɛntɛbɛn yɛyi anya adoa ne kɛkyɛ yi ɛsɛ wɔn samanane na no wɔtie o musɔre o ɛno mu nyina kɔ sɛ ewiase ɛyɛ biara ni asɛm ade bi mu ɛbɛrɛ tiɛ sɛ ɛte etu nyame ɛne yɛ wɔn sɛ asɔfo yɛn preaching papa ɛmfante na amanfoɔ soso a nnɛ mofrɛ mo sɛ mo yɛ kristofoɔ mo sɛ nyame yɛ kwame ɛna na nsa mema yɛ media president no ɛkɔ Atia Mountains wɔkɔhwɛ wɔn wɔ hɔ ɛbɔ mpaeɛ ne binom sɛ bibinom ne bi da wɔ wura mu a na wɔkɔhwɛ nsɛm a asɔfoɔ no bi dwuma wɔn di wɔ hɔ wode yɛ koraa na bɛkɔ a wɔhyia wɔyɛ no aka gye sɛ wokɔ no mfrɛ awurade di fam na ogu awareɛ ne wɔ soro hɔ a Atia Mountains deɛ ɛkɔ so no na meka me kyerɛ wo a na me yɛ TV no journalistfoɔ no kɔ hɔ yɛ interview amande yɛbɛyi wɔ strong TV ɛwɔ mɔti so ɛnya de nkurɔfoɔ fa wɔn ho hɔ wokɔbɔ mpayɛ wokɔyɛ wɔ sɔreɛ kɔtwa awurade anim wode yɛ kwame wode sɔbe no wɔn kɔnkɔyɛ wɔ soro wɔn bɛka kɔhu asɛm de memba ɛwɔ wɔn a wɔhɔ soro no atofoɔ wɔn ni kɔbɔ mpayɛ no na ewura mu hɔ na bi atwa wura atoɔ na ɔmini nipa bi da Atia ne yɛ nim wɔ baa da yes kwame nipa nsuro awurade ebinom kɔfa mpentoa ne yɛ binom din ahyehyɛ mu ɛne anɔnto yɛ ne yɛ bɔ de kante dodom nipa kum nipa wɔ soro hɔ me na meka me kyerɛw de asɔfoɔ no bi yɛ wɔhwɛ no abɛfo soro no abɛnya wɔgye a na ɔhedi ka ka kyerɛ sɛ soro ɔmprate sɛ ɔkɔte dem na ɔmasɛe wadwene ne documentary nyina yɛkɔ ani nyinaa wode bɛbrɛ video no bi wobɛ deɛ ɛkɔ so a nyamesom ɛne mobile phone ekurakoraa ɛwɔ asɔdɛm hɔ a wɔahwɛ yi a wohyɛ wokɔtɔkɔrɔ ahyina abaama no bi afa obi bɛfa mobile phone no kwame na ama mo nam ɛna mesi mesɔ petrol kakra sɛ metɔ no a filling station wa na mesika 1,000 Ghana meyi bi ne 800 Ghana atɔ fam mesika ne mo a mehwɛ ya yɛsɛ akɔ na obu petrol na fa ofin sɛ mehu